Kuo. Dɛm nkutu wɔn dɛ wɔayɛ yɛ ɔbɛba nkoko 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 ma ɔdedɛ ɛyin no do. Iwɔ yi ɔgya ɔma ntaa na ma agya wɔayɛ no ɛyɛ nkan yɛabɔ mɛ wɔbɔ ayi bi wɔ ase. Abusuafoɔ, yɛfrɛ me Mavis Blinks. Sɛnea monim me dada no, ɛnnɛ ɛyɛ Kurofo Akwammɔ. Akɔ akwammɔ no ase deɛ, yɛnenam saa ara. Baabi a ɛbɛduru biara, yɛhu abakɔsɛm bi a, gye sɛ antɔ fam, yɛbɛfa. Mojavi TV nso na worehwɛ yi. Mesrɛ wo sɛ wobɛ subscribe, wobɛ follow, na woahyɛ all the social media platforms. Yɛwɔ hɔ. Na ɛha no, yɛaba abɛduru Pusiban no ho. Pusiban no ho, na pusiban no, yɛne Nana resan abɛdidi nkɔmmɔ, na Nana nso deɛ, yɛbɛda no ase sɛ wanya yɛn ho berɛ, wanya yɛn ho adagye, na ɔbɛ, watu ne ho asi hɔ sɛ abakɔsɛm ne history nko ara deɛ, ɔbɛboa yɛn ma biribi ayɛ krabɛhwɛ. Ae, pusiban no na yɛgyina ho no, yɛbɛkyerɛ nti a, deɛ nti na yɛfrɛ no pusiban, ɛnɛ deɛ nti koraa nso na wɔsii saa ɛdan wei no. Nti ɛnkyɛ yɛne atiefoɔ ɛbɛhwɛ, yɛne, yɛbɛkɔ Nana no ase. na ɔde hɔ no nso ama yɛn. Nana, mpakyɛ w'adaworoma, yɛda ase biom sɛ wasan ne yɛahyia ɛwɔ ha biom. Na mesrɛ wo, nea nti a, deɛ nti na yɛfrɛ no pusiban? Pusiban n'ase nye dɛn? Yoo, ɔma akyɛ me sɛ na masan meka sɛ, yɛka pusiban a, pusiban yɛbɔ no tɔfa a wɔfrɛ no ɛsu. Esiw do. Esiw do n'asekyerɛ nye dɛn? Yɛkɔ yɛ esiw anyi. Esiw anyi mekyerɛ dɛ ɔman no mu mpanyimfo a wɔwɔ yi nyinara sɛ wɔhyia a ha na wɔbayɛ dɛ wɔbɛhyia. Nti yɛ nya mbanyin anum. Nti sɛ nkan no efom wɔ baabi anaa kura nyimpa no baabi wɔka kyerɛ dɛ ɔwo mfom yɛ afom yi, yɛdze mianka no hara. Sɛ yɛanka no amma kwan a yɛdze wo bɔkɔ esiw anyi. Na sɛ wɔdze wo ba baabi a mbanyin wɔ, baabi a mbanyin wɔ sɛ ebɛn w'asɛm yɛ dɛ wotum wɔbɔ abaa. Wɔtum mpo ebi kora wɔtum wɔbɔ ade wɔku ɔsɛ ɛsua no nti wɔn obi a yɛn hwɛ nti wɔfrɛ no ɛsua yi nti sɛ obi mi fi baabi wɔ baa na sɛ wɔde wɔn ɔman no bɛkɔ a bɛba na ha na mpanyinfo no ayɛ dɛ wɔsim ɔsɛ na edu yɛ adu ɛsua yi nti ne ntum bu nfa do na nkɔ baabi a wɔrepɛ nti wɔfrɛ no ɛsua yi a yɛayɛ nnɛ ɔkɔsiban. Ok, abusuafoɔ, sɛdeɛ Nana ɛreka no, me nso mekyerɛ mu kakra atɛ. Ne kyerɛ sɛ ɔka sɛ pusiban a, ne nsa nka ɛnna nka ɛbɛsɛ yɛbɛka sɛ ɛyɛ baras. Na baras nso deɛ wontumi mma hɔ ɛ sɛbisɛbi ɛmfa nana anim ɛnyɛ fo anaa nananom ɛne wɔn ndi agorɔ. Ɛnti no yɛbɛ yɛbɛbisa nana na ɛberɛ bɛn na saa pusiban wei ɛbaeɛ? Ɛ pusiban no bere a wɔyɛ akyɛ na mmom wɔde date gu ahim wɔ ɔyɛ 1935. Ɛyɛ 1930 December 1935 and on it no yɛn ayɛ sɛ come and try number three company Kurofu December 1935 Nana ka ho asɛm kyerɛ yɛn December ɛna ɛyɛ saa adeɛ wei. Ayo bere a wɔstart ase nye date a wɔstartee ne dɛ wɔwie ne date a wɔde wie no wɔde bɔ ɛgoɔ dɛ 1935 ɔyɛ kɔsobea yam na mmɔ no wɔatwerɛ na yam come and try number three company ɔyɛ nkurɔtoɔ abaasa wɔasu na ɔwɔ ɔyɛ kampo kurom kurofu ɛna gyadu wɔbɔ subane ansa mansa ne na wɔka gyadufo wɔ ho nti wɔyɛ number three company kampo kurom kurofu na ansa Pusiban. Nana ehwɛ dɛm pusiban yi a, ɔyɛ fɛ, ɔyɛ akɔnnɔ. Na nkorɔfo bɛn bɛtum abobɔ hɔn dzin kakra ama hɛn dɛ wosii gyinae dɛ da ɔwɔ dɛ yesi pusiban no? Ɔwɔ tsetse bi ne hɔn a wosi kyɛm a nna ɔdze wɔ yi wɔfrɛ no Kojo Abio. Kojo Abio. Ɔkyerɛma no ɔyɛ dɛn? Ɔno na ekyen nara ankasa wɔnyɛ ɔno na ɔnyɛ ɔbɔ abɔdzi ɔyɛ ade ɔno n'abeɛ do na wɔtumi yi a ɔpɔtumi ɔte dɛm. Okay, nana mepɔ dɛ paa ese wɔ wɔ ɔhyɛn wɔsi twene do na wɔ wɔnyɛn abɛn wɔnyen ɔhene n'abɛn anaa dɛ obi no foforɔ. Ɛhɛn wɔasafo wɔfrɛ no baabi ana wɔbɔ tia na mmerɛ wɔrefrɛ asafo mma anaasɛ na wɔde frɛ wɔn ayɛ bɛbure no do ayɛ abɛn anaadɛ na ɔsɔ ahemfe abɛntɛn ɔno nko. Ɔyɛ me dɛ paa na yenya ɔkyerɛma no ankasa obetumi esi dɛm twe no do abɛn no obetumi ahɛn ama hɛn ama yɛ yehu dɛ kurofo mma na wɔrefrɛ hɛn. Mpɛn osiandɛ mpanyimfo beba bi dɛ sɛ wo werɛ fir kurom hen n'abɛn ntsi eyera wɔ bagua mu ntsi ɔno dɛm yɛmmpɛ dɛ ebɛyera wɔ bagua mu ɔno ntsi na yɛpɛ dɛ yesi abɛn no do ma amamfo hu dɛ dɛm abɛn yi sɛ ehɛn a ɔno kyerɛ dɛ ɔyɛ kurofo na wɔrefrɛ wo anaadɛ asafo mma na wonnhyia. Ɛyi dɛ meyɛ kaa no wɛrɛ obi kɔ obi dɛ mese sɛ yɛka no onyimpa ɔhɛn abɛn no owu mu yɛnyɛ obi a otum hɛn ntsi bɛyɛ mfe bɛyɛ no ɔrebɛn yɛnyɛ da ɔda dɛm yɛkyɛ ɔkyɛ me kɔfi no so awu ntsi wɔ baabi yɛde ne ba ntsi yɛ obi ahia sɛ wɔn mu bi wɔ ha nti ama ma wɔde kyɛn n'aba na waba te aha nyɛ wɔn ho ayɛ kyerɛ mu. Akyerɛ mu na na mpɔkyɛ ehwɛ ɛɛ. No do hɔ no a, yɛayɛ mmoa me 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 nana m'anim nsa mo ma yɛayɛ mmoa bi ma wɔsisisisi do. Nana mpɔkyɛ mmoa no wɔase nye dɛn? Ayo, eh, ansa na mma kyɛ ase, mɛde ka ma abɛ pɛsi ban ara. Aho, pɛnti a wɔn yi. Ɔno deɛ ɛbɛba so. Pɛ mmoa no ankasa ho. Okay, mmoa no sɛ ama na menhyɛ ase a ma menhyɛ ase ahu wayɛ yɛ ayi kutukutu mu a ɔte sɛ adeɛ do. Wayɛ wayɛ sɛ kutu kukuo. Dɛm kutu wɔn dɛ wayɛ yɛ ɔbɛba nkoko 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 ma ɔdedɛ ayi no do. Iwa yi ɔgya ɔma ntaa na ma agya wayɛ na ɛyɛ nkan yɛabɔ mɛ wɔbɔ ayi bi wɔ ase wɔde wɔn ntan wɔatu dudu wɔ mu ɛna eyi gya wɔn ɔbɛba nti ayɛ ɔyɛ kurofo asafo na matere kɔmp yɛ nkɔ asafo nyɛ nyɛ yɛatu bi ne yɛn amaba nyɛ da aha nti asafo. Mmoa no a ɔda do no, mehu dɛ mpɔkyɛw minyim mmoa no ntsi mɛtumi akyerɛkyerɛ mmoa no. Mmoa nso, wei yɛ ɔbrɛku. Wei ɔyɛ ɔbrɛku. Ɛna ma ɔwɔ yɛ yɛ akokɔ yi. Akokɔ yi. Yɛsi kofu na matere kɔmp. Yɛ ntam a wabea yɛde yɛ brɛku yɛde yɛ akokɔ yi na ade ase. Akokɔ abɔbɔ mi yɛn ho na adaakye obi aku bɔ so nti yɛn di agyekye yɛn di ebi aku yɛn di akokɔ yɛn di yɛn dɛ ɔfɛn mbrase ne ntaasa na yɛn ntra hɔ na obi ma makye yɛn nam na wɔn yɛn abayɛ wɔn yɛn abako. Na ɔy ma ɔtɔ do nso no de ɛyi ne. Ma ɔtɔ no nso yɛbɔ ho ɛɛ aboɔ kraman. Ɔkraman. Ɔhun nkasa ɛkyɛ n'ano. Nkasa ɛkyɛ n'enyim. Nkwa nkasa. ɛna aboa pataku wabu ne kwan akyi na ɔrehwɛ kraman ɔpataku no asoma na abɛ nkɛse mmɛyɛ a mɛntu mma nkɛm ɛna ɔka me akafa na wade kɛ me waba na de kɛ gyagya ma to baabi adwuma ɛna mɛ ɔpataku pɔ mɛntu ma yɛn ho hwee na aka ntam kraman asoma ɔka ne. Ɛna ɛɛ most last one no do na ɔsoro no. Last one nso ɔyɛ aba a wɔ. Na abɔ deɛ ɔkɔ deɛ. Na abɔ nti a na mi bɛ wogu fam wɔyɛ nkyɛn wɔdu nto nsɛm ɛna ɔkɔrɔ ɔkyɛ ne tena ka kyɛ na a na mma na abɔ akwa sɛ mo bɔ hoo mɛba wɔyɛ do anaa de hra dame yɛ mo bɔ homa bɛfi ma mo yɛ twa na mo ha me nyina wɔ bagu nti ne mɛ mo am nka na me yɛ mmanyi mmanyi yɛn mara abɔ kwa nti na ɔtɔ so wa. Na abusuafoɔ na na kyerɛkyerɛ nsɛm pipi ɛyɛ history kɛseɛ paa nti no in fact ɛyɛ ɛɛ kurofo ɛyɛ aba bi a yɛ yɛ yɛn nkongya yɛkɔ kusiban no ho ɛwɔ nneɛma bebree. Bebree a wɔasi akyerɛkyerɛ mu. Na mehu adeɛ kɔkɔɔ bi ɛno nso ɛwɔ hɔ. Yɛbɛbisa Nana sɛ, Nana dɛn a? Ee so ayɛ abeɛ. Abɛ. Abeɛ. Abeɛra. Na. Ɛnɛ asafo na mate company yɛde yɛ ko kyɛ nti yɛ brɛ te dɛ abɛti ɔtɔ fam a ne wafo fam ade nyinaa nti yɛwɔ obi a yɛadwene kɔ akyiri yɛn na ɛma nkyɛ obi mu kɛn atokwa nti yɛtu ase. Aha. Okay, yɛda ase. Aha no akɔyɛ sɛ military ground o. Military ground. Soldiers ne kyɛ sɛ ɛnte keka ne ko no a yɛreko no. Yes, kurofuma no nso yɛnkɔ ngyaeɛ hɔ. Ne yɛ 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 busuma no ɛne yɛatwa ho ahyia no. Abɛ no asi ha. Na ɛna no yɛbɛbisa Nana sɛ, Nana yɛbaeɛ yɛhu bɛyɛ fɔ. Na yɛ starte yɛwɔ black, yɛwɔ white, yɛwɔ red, ɛna yɛwɔ blue. Mpakyɛw Nancy colour no me ansa na mabisa no o na ɔpainti dɛm colour yi. Ɛyɛ colour no a wɔde so no ɔyɛ ɛyɛ ne nyinaa ɛna wɔadwene wɔayɛ dɛm no colours no ɔka nsɛm yɛn na nkyɛn bɛ painting one colour eburu yi a ɔyɛ black yɛ ɔwɔ ase Black. ɔka white yɛ ɔwɔ ase ɔka red yɛ ɔwɔ ase ɔka ɛna blue yi ɔwɔ ase ɔka na black yɛ ɔgye wɔn ma ade saa ade saa na kɔkɔɔ bi nti yɛ ayɛ black white yɛ ɔgye wɔn ma ade kyee ade kya na biribiara ayɛ wansan red yɛ ɔgye wɔn ma bɔgya ɛna blue yi ɔgye wɔn ma nyame nti kofu kyerɛm na matere company yɛasoma dɛ nyɛ sɛ susu yɛdo na sɔ yɛdo anadwo a suma yɛbɔhu eba yimka yɛbɔhu eba yɛbɛka wo bɛgye agu sɛ nyame amama a yɛbɔto ase ɔnyɛ blue na ɔda ase sɛ nyame amama a yɛbɔto ase nti nyinaa ka asɛm. Ah, in fact, ade wɔ fie a wɔyɛ na nkurɔfo nso de ade wɔ fie a kyɛ sɛ abakɔsɛm history ɛyɛ dɛn abakɔsɛm na anaase ne hɔ o nti nana nso abɛka ɛba ne history nso a sɛnea nana yɛ yɛn ho adagye no ɔbɛkyerɛkyerɛ biribiara mu. Yɛkɔ pusiban no, yɛwɔ ne different, wei yɛ different one. Nana, wei ɔyɛ pusiban na wɔn nso ɛna wei nso wɔ hɔ, nti wei ka no ho abakɔsɛm kakra ɛkyerɛ yɛ inside no mesmɔt nneɛma a ɔhyɛ mu a mode yɛ dɛm pusiban no na nneɛma a ɛbɛhu no wɔ hɔ. Ɛyɛ iyi no ne baabi yɛsi na akyɛnse ne baabi atɔkyema a yɛgu a yɛbɛsiesie yɛyɛ nte sɛ aboasan nti anaa mpifu mara sɛ biribi si kwan mu a wɔde wɔhwehwɛ a na ɔde kyee na ɛka gyina so bɛsi wɔ sɛ ma ɔbɔ mu a nkyɛnkyɛn nyinaa wɔ asɛm a asi a nti wɔyɛ ne dam na wɔyɛ nti yɛakye na ade nyara ne ha na ne yɛyɛ dɛ yɛrugu ne atom sɛ biribi yɛ ha ne yɛbɔbɔ nti yɛfɛ no posiban esuo yi mi yɛ biribi aha na ɔyɛ dɛ wɔde gu. Sɛdeɛ mpanyinfoɔ soldiers foɔ deɛ wontumi nko ne ɔmo ndi ko ɛna ha no Number Three Company no mepɛ si a nana ɔmo twe egu hɔ nti pusiban no ins aha no first na nka ɔmo sɛ ɔmo twe ɛne ɔmo akodeɛ nyinaa ɔmo de gu so ɛna nka ne sɛ aborosan ba biribi atɔ kyema kakra ɛwɔ ho ɔmo yɛ nsa aborosan efi sɛ ɔkyɛ sɛ meka ɛforo soro hɔ a na wɔn ho nea ɛba na so wa like wama others na ɔmo wɔ ayi around no ahu sɛ sei na ɛba nti mo nyɛ alert. Nti no yɛkɔ ho round na Number Three Company aseɛ ɛne sɛn? Ayo, Number Three Company no yɛ kurofu kampa kurom nna agyadu na mu nkɔtɔ abaasa wɔka bom wɔ pɔsibani nti wɔfɔ Number Three Company wɔyɛ nyimpa wɔwɔ ho sɛ yi wadwene yi kɔfu mu adeba kɔ a ka dɛ ɔpɔsiban yɛ nyimpa kɔ de nti ma yi kɔfu mu aka ka gyadufo so yɛ dɛn wɔba dɛm na kɔ gyadufo wɔ do a ɛnyɛ gyadufo nkura nyiwa kɔfu mu wɔba dɛm na kɔ kamkɔfo wɔ do a gyadu na kɔfu wɔba nti dɛm nyimpa wɔsɛ wɔwɔ ho nti yi na pusa awɔrɔ nyi wɔ kɔkɔ nti yɛ atwɛlɛ nyɛ yɛyɛ nama come and try sɛ wura wo ba abira bɛrɛ bata na hwɛ kakyɛ ba bɛdi nkoyim ɛ yɛ bɛ wɔbɛdi nkogu. Ne kyɛ sɛ Central Region ha deɛ bɛrima ni hɔ o. Number Three Company woyɛ w'adwene sɛ ɔbɛba ama sɛ ɔde nkukuo ɛna ɛbɛkɔ. Yɛsan kɔ rounds, nneɛma bebree ɛwɔ ha na pusi baako nie ɛna baako nso ni ɛna yɛsan same colour ɛwɔ asɛm na na dam pusiban no nso ɔno nso n'asen dɛ. Hɛ bi yɛfɛ no abɛngye posiban ni aha yɛ abɛngye aha no sɛ tena na nyama ne ho yɛ den dɛ ma kyerɛ daa no wɔ kure yɛkɔdo ogua yɛ ban obiara de birɔ bɔtwa mpapa nti bɔn ne yɛ gya na ma nti mpapa yɛde kan mpa dodoɔ a wɔwɔ kure mu mmanyin a wɔaso ɔkokɔ a sɛ ntokwa wɔka ho nti obiara de ne bira kɔ obiara de ne papa kɔ obiara nti yɛka mpapa no a ɛnhu dɔm dodoɔ a wɔwɔ kure yi mu nti ogodu baabi na mpapa ne twae ɔde nsɛm ba obi nkɔtwa papa no wɔaka pirɛ obi nkɔtwa papa no akɛsɛ obi n'agyapade nti nam a wɔn nya ntɔɔ ho ne yɛn yɛ n'abɛngye nti ne yɛato yɛ ayɛ n'aban nti yɛde kan ɔman no ma ti bi na wɔwɔ mu dodoɔ a wɔwɔ kuro no mu na yɛde kan ho. Sɛdeɛ nana kaa yɛ ɔse yɛfa no abandze first na nka yɛde berɛ ɛna ɛyɛ ɛsi sɛ ɔmo hu mmarima a ɔmo aso ko a ɔmo pɛ. Wɔkɔ ako no nti sɛ saa time no sɛ wɔde berɛ no ba a na wɔde abɛtwa ho ahyia nti ɛno na wɔbɛhu the amount of nipa a wɔn a wɔpɛ sɛ wɔyɛ dɛ wɔkɔ. Na ɛnɛ no ɛyɛ abɛɛfo sɛm nti no ɛna obi nso kɔ akɔtwa opira ne adeade nti nti na wɔde blocks anaa wɔn asi ne dan ayɛ no te sɛ aban ɛde no. Nti ɛha no yɛne Nana ɛbɛdi nkɔmmɔ ɛbebree ɛnso wɔ ha. Nti inside no yɛ aban de no asekyerɛ ne no, na ha military ne deɛ mepa kyerɛ sɛ military ground. Nana, woba ha nso a yɛyɛ nneɛma ɛwɔ ha kakra ɛne ɛɛ mo osi mpatsɔ menyim ne din ba wobɛbɔ ne din akyerɛ. Ɛna sɛ ehwɛ dua yi nso a wɔafura ne tam white, ɔno nso anaasɛn dɛ. Nti yɛnhyɛ ase firi inside eba ha, adze bɛn na ɛdze ba? Ayo, aha ɛnti yɛfrɛ abɛngye ha na ma akyi aba akyi aba kɛkyi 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 na baba ha na ne ma akyi abe yɛwɔ yɛasafo wɔ asa na ne ma si bi hyɛ anam a aha na ɛbɛm yɛtwi na hwɛ. Nti yɛba yɛbɛka ne ma akyi abe ne ma nate yɛbɛbɔtɔ nsa ne yɛabɔ ne mpa ne yɛde atuwa yi sɛ asafo no a wɔakyerɛ wɔ sɛ nsɔ asafo abaa no mu yie na to kyerɛ ɔbɛdu akyi ɔbɛyɛ nome. Nti sɛ nsɔ mu yie ne yɛ pue wa ne yɛyi num no ahwɛ do biribi a wɔsɔ mu ayɛ sade mɔ. Nti ha wɔfɛ na akyi sɛ wɔakyew anaa de wɔakyew igwe ikwa yi mpa ma ɔtiri ayɛ bɔ no mpe a bɛsɛ aba ma wɔakyew yɛfɛ na akyi aba. Okay, abusuafoɔ, meka kyerɛ sɛ ha yɛ Mogya Bi TV. Sɛ wo subscribe a, subscribe na follow na like. Yɛsan ba dua yi ho. Dua yi n'ase ne dɛ yɛ dua nso si anim, ɔno nso ne dɛ? Ayo, edue first na ne yɛde mpapa yɛde gya ban ɛne yɛtwa a yɛdi so hɔ na yɛgya ban yɛde na ogye. Nti ogye na yɛgya na yɛto ban ne yɛgya na ɔbɛyɛ dua kase. Nti ayɛ owi na yɛte ase yɛbɔ asafo. Nti sɛ afi du na yɛyɛ yɛyi no dwuma dua na abɛkyɛw sɛ ɔwɔ no so yɛgye wi yɛpɛntew na ade ne yɛde akade yɛde fura na abɛ yɛ example dɛ ɔman wɔ example ni idi ha ne wɔde ahun ehe bi wɔ ha nti yɛayɛ ne ma de. Na mehwɛ dua no do a mo atwitwa n'ahaban no efiri do ne nti a motwitwa n'ahaban efiri so? Ɛɛ, kan sɛ yɛtwa ahaban na ɛnnɛ yɛasa ɛnam kɔmisi sa tena yɛayɛ nti yɛbɛga nso yɛ biribi hɔ ɛne yɛayɛ. Nti ɔde ma ɔyɛ nwurɛ ɔporo ɔyɛ nwurɛ. Nti sɛ ahwɛ so na ɔbɛporo agu kurom a yɛ nwurɛ da ɔde wɔtwitwa ma ha ɔyɛ dɛ ɔto nti na nam no wɔatwitwa. Yɛ abusuafoɔ, yɛde nkɔmmɔ twetwe no ebesi ha na maka kyerɛ Kɔfu Asafo Number 3 Company deɛ ɛn wodɔ wobɛdi nkɔmmɔ. Yɛbɛsan ɛne mu ahyia aha ɛna ɛbrɛ wo bɛba kwan ɛma yɛde saa ayi company yɛ fɛn sɛ as Number 3 Company no aba na ewie yɛ. Meda mo ase, yɛbɛsan ahyia ɛwɔ next video. Meda mo ase.